dantemo ahemfo a wɔn eka ho bia ene wɔn ba ene aba ahema wɔn ewumu tobe ene davinum mama vinum ene wɔn maka ho ene omu nyina se die ni ni anwafo wɔn sifra wɔn ntoma no wɔn ehya atade wase ena wɔn fra edi eguso asante ene anwona enye ne ene ayonkofa eba beda yentem ewo hono sa wo hwe a efiri afe apem dunso ene aduonum eye 1750s ni mu na ye 18th century edeba ebesi enei ene ayonkofa eda so da asante ene the people of Ahomafia Anlo state a wono ewula ene togwesere eda wono ntem bi besi na ni titiriw ene obubuobu so nda ne toso nsia santehini tietia ne mpaboa so tia eko Anlo Ahomafia state na okoboaye ema afeyi hobechocho za hobechocho de toso bisia wonu edi ya eneyi wonu so ababa beka ho yeguso aye kwa ye de abakwasem no ye de betutudwa na afeye hu sentia anwona ene asante eye odo biakoye ena eda ye ntemfiri tetentre de bi besi ne emaremfi se opoku ware a wotoso mienu ano ya asante ne ansa na obefra ne ntoma wotintin kra no na the ruler of Ahomafia wato nananum ewonse do a wosomaye ema won mudi sika futuro eni sika kokko de mpempranye na bi eka ho ema won mo adikoja adkwai enu nti besinne the ruler of Ahomafia se wato nananum wonse bi fra ne ntoma ewotintima santehene ena esie no ewo Ghana hanom a enye asemketwa enti twaka enne odo a eda sante ene yenuanma afontem no emu piye pa na ene ena amanyosem nti sɛdeɛ ɔpinso kanye abrokopie mu ɛwɔ bɛtwotwo sa na ɔde tu dwa na ɔkyem sɛ ɛyɛ amanyosem ɛne nipa bi ɛne pɛsɛ ɔtete saa enipa baani yɛntem wɔ na afɔ bode nsɛm bi bɛfrafra nanso nka asante ɛne anwona deɛ ɛyɛ biako yɛ pa edurumre bia na asante ɛne ingresi esuaye ko na yɛ ne ingresi ti ado ahoma so na yɛ yɛ nie suo bi ada yɛntem yɛ tine twa suo no na anwonafo ɛne yɛ nuanom a wɔn mu di asante akagyina mu etini ɛba bɛyi afitie ebe kan ne abrofo epa won mo bo akode enom ne niam nyina no ne nuano nofei wo mo dibi eboa asante ema no eye kama pa a nenye asentoto a enu nti so hwa 1824 afe apem du nwotwe ene aduonu nan no edi besi afe apem ene wo ha 1900 ni mu abra na akan se de medical aka na ego kosuo na ye ne British Empire ye de abomu na yehu no wonum na omobo asante edi akagire mu edwitwaje ye nti wo ba Ghana ha tribes ni nyina no ebetimi aka ye sesu bia se asante ene anwona nko a ena wonum nkoko da na se wonum ba nu nko wonum ho da ena odo ene biakoya eda saa eye tribe eminu entemu enti enya asemketo akwa wobeka ya saa temnimu ena asante British ye yedi won musunkunma na ya asanto awo na nye ekoketo a oba ya asanto akukonyini so de gina ya na one abrofo no won mo de anyantemu a na enye asemketo enti Anlo ene akandie odo ene biakoye da entemu no eso pa ene won maba na ye no hene ba akudi nkoma wo so no mbota titiri ne se free hobotwotwo za no won maba abeda opinso ase nenso ene ya eye akoside kese a etwatro yi na won mpese wo babro ni be kasa official eno nti no maba yenti won nyom no kakra ene wo mama ne no na ye beto aso de abakwase negu saba onyani okora jigo eno to bi jane kwana saba e kala bobo saba onyani okora jigo eno to bi jane kwana saba e kala bobo saba onyani okora jigo onyani okora jigo onyani okora jigo eno to bi jane kwana saba e kala bobo saba onyani okora jigo eno to bi jane kwana saba e kala bobo saba onyani okora jigo onyani okora jigo enu nti sede mede atudwa no sa pepepe enu no enti ohen bi tudwa se wono ba se afi wono de aseda etwato chinchenche yenu pie boni beka so official
e de bre asante ama asante etimi wabeda asante hase se wono so de ni nyam beta wono mochi e ma obochocho za no wono bayeye ti se de me ka no enema esoso wo mo no bi ye kura nkenti wo mu ye hu je ne nketenkete a wo be pii mu e wo ye fem hade a eta friend se asante je ni eno nso bi eguso ena ye hu ade bi a ayese nchene ene se de a ni nyina ka wo mama mere no mama ni a ye nam so mo di pie ye e de be pie mu the present day of Ghana Anlo state no eno ena ye nuanom anwafei wono mo dan di ene enye wo mo nkwa no mo baaye na hye bedwani a wogina mu e de ma krole krote abato empesua so a eno e won kan pumpuni mantamo na oye anwani de hye fly lieutenant John Rawlings mampanyi dada wonya ne ba bi kwa the fourth republic idie e be ka se won disi na so no ne ba Zanetor Rawlings ono so eka ne nananom hi ena ono mu nyina eba abepie mu hanom wono ena ote wei eye kin eye togwesiri a wotoso nyensa Zanetor ne tinechi pe won se oba bi frakente wono tinechi pe no na wo honom no Enti Yebeka said the ruler of Anlo Awomafia Togwestre the third onini wonu atanse afan papa fa wa she eye lazy wa se fufu ena wo fra ni kentene bi agusu antom agu nkom Zanetor Rawlings ena o she mfimfi na chipe no a okura papa tuntum di hono aha asante henso no kotokowura no wono ena ono so eba ye no nti ene yeni anmanwa fui abeboa amedwumedi no aye kama pa yegusu ayedi a enye asempeto a omenhia no ene kotoko hene afa no ho se de bi ofa I for Sammy say Osha Togwe Sri wono edi yenia no mfra homafia enim eba na afina wono mo bre aso a wono ba na wono ma ba be chia santini sende ya enyema ebekoso na afiyi omodi amane na aseda PC no wono matwaso ede amanti yenianom anwafei emufi Anlo awomafia wono ena wono ma hyasia wono eba na ma ba be chia ofunso otufo nsetitu bie ne nansi okrowi ene obrawe ma so no tisikadwa kofiso ewiase nyina obi anti bi so afei ena yenianom anwafei wono ba ababa be chia on the 25th of December 2022 in the presence of His Lordship Justice Kwesi Anlo, Chief Justice of the Republic. Afei ena yira oya edu hono mutogwesere a wotoso emensa enunti na kanche se odo na eda asante ne anu ntem no esoyi pa 1820s Appiah produ otwe eni adunum abra inisi bini hyase se ode ne ho kodom fantefo na afei wo masori na omo de atia asante eye ekokase beda asante eni yenuan mabrofo no ntem wo no yenuan mo anofui eni du da bi omo di akadinemu a wono eboaye
nti ɛdɔ no fitete ɛna wɔde nsa akoto nsɛm tobesere ɛna ɛkyia the king of Asante, His Royal Highness Otumfo Osei Tutu the second wakyia no hɔ no na akɔyɛ akɔnɔpa ɛwɔ ɛkɔnɔmo nti ɛyɛ nika sempa sɛ ɔhwɛ nnɛ sɛ de yɛ nuanom anwafo nso ka ɔmo bɔ mu na wɔn mo ɛba bɛboa ya na kyɛ sɛ ɛfɛ yie pa ɛwɔ hɔ no 1863 edikoti 1864 so the Anlo and Asante War ɛno nso take place a na ne nyinaa mu no abrɔfo ya nyine sɛ bɛmi koko ya ɛna ne di mu akɔtena na ɔpɛ sɛ ɔsɛe nneɛma ɛwɔ ha no na nso Anlo ne Asante a makwan ɛwɔ hɔ no a wɔn mo ɛti egyinaeɛ na ntɔkwa no na ɛnyɛ ntɔkwa ketewa koraa ɛkɔya ɛtoa so ɛma afedie ekukuduru 1873 ne 1874 afi apem du wɔtwe aduoson mmiɛnsa ɛne afi apem bi wɔtwe aduoson ɛnan ne mu a ɛno nso Anlo ɛne Asante na ɛno nso ɛnya asɛm ketewa koraa ɛwɔ mɛm hanom a edidi mu a saa atem German missionary na wɔn nso ɛfiri Swiss missionary wɔn aba bepie mu ɛwɔ hanom from Togo na wɔn mo ɛpɛ sɛ wɔn mo sesa Asantefoɔ na wɔn mo edi bɔne edi tia na ɛnam saa no so ɛma nipa wɔn mo ɛsɔre ɛko ɛdi etiaye wei ɛyɛ Zanetor Rawlings Fly Lieutenant General John Rawlings ne baba baako a wɔwɔ mmarahyɛ bidwafie gyina mu ɛde matenamufoɔ mo krɔle krote abato mpɛhyɛ so a wɔn kan bibiri mante wɔn na ɛkyia His Royal Majesty Otumfo Osei Tutu the second ɛwɔ ɛkɔnɔmi.
sabla wa mara but the phone na ba de so ba me was on do wa wo ye bi se wa mo no da do na se be no ba o so no be de ko se se ka se be no ya be se se wo no o so do was pa o ko so ba ya I was going to for the snap. Turn to a do okay. Madam Ebu, I am risky. Turn to do. So no, Madam Ebu J. Turn to Elsia. Why? Turn to Sia. Madam Ebu Tuma. I would walk 9 months and about 2 months. Madam Ebu said, yes, Nala. So the chemistry. I say the jumbo should be a double should be a don't be blue with a papayamano. Emma, Madame Bubi for sure. Asante, and then I'm also, and then I'm also. Said my okay, Papa for some other mine, Papa for you for say, Sabi, I buy ever so. What I say, I want to be about doing a home. Onimba edo aba so ene akosine twato efuga so e de chiri aba to aba tia wo to for the winner wasi odo so fa ba ko se The people of our Manhyia Anlo State in Volta region, one more and now one more Edward Boom. Sammy, I think every set up so 2 say to the next week we know brother so I be you no one also sorry and yasin to one also call now I think wako na wako chia in Yanma any asset the hope and a Etiano no opem so no de otisike dwa so afi e na wababa ba chia ye nuanuma wo no fi Anlo tobesere e wo hono nti aha ene nyansapo ye nso berebe me kwan e ma ye di esi na ye ne kejebi ebresem ye beto aso nti free na ekoyie no yesere ma asante ene nuanuma amnafo e yo donko a e na eda ye ntema ha nyansapo subscribe share na like na fa wadwenche fato ase efa e ma ye midi ene ebusu apani onsu eduomi ye mamu nyina mo ene hwa woje Ni bube ne brebe nse si bube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada ro mountuma ye fe ni din de sei ni din wo ba ma
akola wa no so pese otimu osuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame Sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi no no ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo